the role of the Bible, or say Bible no jumadie. Abusia for ye better trade ampo nyankopon ase na oche asan akọ abeto yembion ye da so tinkom dia na eye onyankopon adom yenim se ne oni yen adi ne yie no sara na mo ne mabusia fo so oni mo adi ne yie yeduru adusua etoso enan se wo hwe adusua no atifi asem na ose the role of the Bible and as a Bible no jumadie se ne yenyina yenim no kotai mu nyinara ye hwe okwan be fa so anyini wo ye ne onyankopon ayonkofa emu ye adusua no miensa ene na ochi mu no ye de etoso enan no ebro mentwe ho ye basisia so and premium a chair because in India Yakupon de Diachos some of a said the series yes Yakupon no baby no man be any so my postmodernism no say but truth you believe we say truth is relative yes spirit a home any neighbor Omande share abusiafo adofo no mo amohwe ni mo amuti nyinara ye de aseda e de mamu na afensi ye mamu akwa abasronko wo na otwi mu adusua ye de bremu ise ne medi kankan adusua no aye kama pa ma boafo nso aye krado ha mo babeboa na de na otwi mu adusua no de abroad the role of the Bible and as a Bible no ejumade meba be yi ma boafo no de ahyem batansa na no ma yenkutie anyum emfiri Heavenly Joseph Kura sanyum foko yi ewo ampayo kumase kwasem se ye waso na ti omo
yɛda Heavenly Door Safe Choral ase enwuma omode abedi yen addition ye ni mu de ama ebiwie ni saa de na mede aseda ai mu ɔden so ebema 3ABN TV Ghana na afei so Hope TV Ghana saa dwumakuo yi no kwasem se ɔmo na ɔmbo ye chidom ɛfa saa dwuma yi ɛma onyankopɔn asem etimi treko wiase afa na nyara se wo chie wo hwen na se wo mmoa kakra bi apɛ sɛ ɔde bo saa dwumakuo ya won number ɛda yemfoni na ni ɛsrɛ se fa na frɛ obi beje wo so na afei kakra bia no watimi ɛde aboa saa adwuma koyi sɛ and then your first time a day di kan a wo hwɛ yɛn wɔ YouTube nso a ɛne ne ɛbɛ so ɔbɛ subscribe to your channel no wie nso na ase wo de wonsa ani abama no so ɛkyɛ sɛ yɛsɛ adwuma die ya automatically no wonso wonsa bɛka video no bi wonsa kan na nso wa so ɛde akɔkɔma afoforo mi wie ni saa de ne meba efie ase na abusiafo mo me nkyɛn ha sei no mayi omo de akyerɛ mo na afei wie a yahwɛ yɛn adesua ne mu media mo somfo Bismarck mensa ne ye ho adom me wo elder Kingsford Diaboama eka me ho ase eda ye mo akwa da se se ende watimi abeka abusiafo ho se ye mfa adesua family ye tifo me komani mu a elder Dr. Collins Alpha enso ene on eda ye mo akwa that's it ne so what me aba na me ko manima openi kire se ne nyina ye friend no eda kire abani ye mo akaba that's it ne so what me aba na fe me ko etro no ha Pastor Japheth opesi amankwa so na che etro no pastor ye mo akaba ejesu we ya great me wie ni saa dia ende na ahobrase mu ba bia wo bia no si utrase na me ma Kingsford emompaye emai yo ni anu mu mi mpae adomura o mabo wani mu bi mu yesre osoro nhyira yesre ma ho konkron no meka ye ho okyerɛkyerɛfo kakaifo no ono ame bebie wasɛm yu mai emra yesu ya ne etie ye ne yatiefo nyinara no nsɛmi atimi asesan yen nsɛmi atimi aboa yen ama yatimi anante wanam so woni empaibo don hwiri mu Oya jenkwa yura Yesu Kristo dimu ene yesre amen amen good abusia force na medi kankan kota mu nyinara na adesua ye no se ye nyini wo ye ne onyankopon ayonkofa mu ye adesua ne miensa ende eye adesua toso enan ende adesua na tifi asem no se bible no jimadie in fact last week ye adesua bi ana de pa o se ahantan ene ambrase na ye hwe kyerosem akwankyere a wode ma yen ene ahantan sunsuanso ebetimi anya efa ye ne nyankopon ayonkofa ye pese ye ne no enye adusua no eye kamapa ye toaso afri last week no sese de ye pese ye hwe bible no dwumadi a edi sanse enipa bebre ewo adwenchaye efa bible na nkasa ne dwuma efa ta Christopher bebre krompo wa adwenchaye efa bible no ne dwumadi potia edi emsa adusuan we be bible niema bebre mu atreyin ama yehu dwuma yenso yebedi yenhwe yenka bosem no ewo Hebrews chapter 4 Hebrews chapter 4 verse 12 me kind no ewo hase yenka bosem no abusiafo wo chosem announce wafa ye kan announce wa kan adi yachi Hebrews chapter 4 verse 12 no or say na onyankopon asem wo nkwa na ahoden wo mu na anono ye nam sene nkrante anufanu biara na ehwiri mu koduru se pai okra ne honhom akwa ne nchimmu na eye akoma nsusue ne adwene timuafo amen amen great say ye koyanim no sanka abosem yi ebebam na fe ya hwe de nka abosem yi epese yenya ewo adesua no abusiafo minim yie pa se ye ka kyerosem a ebia wo kyerosem wo ho wuni kyerosem krampo ebia wo mienu ana miensa ana wo different versions ebia wo King James wo Good News wo we wo kyerosem bebre na asembisa ne se kyerosem no san na edijuma ewo abrabo mu wo de ahyehye mu a sebe ntentan yesoma ana se da table bi so ankora didi agro ana se obekọ na kyerosem no da ba bi ankora didi ama ngo ayehu efa na eno nso eda ba bi ana se eda wo nchen wo usumie mu a ubu no se ayade bi a wontimi enko emfiri ho ana
trustem ye enwoma ewiase nyina ope translate nwoma ya translating to different languages trustem enwoma ya translating more than any other enwoma bia ewo ewiase sa trustem ya nso emprebi etwa mu ebinu bom timu pose ombe hye no krampo afiwiase ombe tore trustem ase ombe baane trustem krampo nanka trustem ebe enya nsusanso bia wo yen abrabo mu nanso onyankopon adum ti ni omo ye bia no antimi ankosi aga ma bepemende yeda so ewo trustem asembi se pese bisa se trustem dwumadie ben ena edi ewo abrabo mu anase trustem dwumadie krampo ote ase esen eno na saa na otwi mu ye pese ye biebie mu na afi ye hwe ye nyankopon ya ye pese ye ne nante dwumadie a trustem so betimi adi aboa yen na ama ye ne nyankopon nante no emu atimi ahyekna enti ye mfa saa dusua we mbra na wie na maboafo na atimi adoso aboa yen ama yetimi ate trustem no sene ye nsua no okwan ya ye mfa so nsua no ye hya asesen na afi aboa ma ye ne nyankopon atimi aya anyankofa pa arori enti ye be hya ase o se the most powerful weapon anase akode a ekura tumi nwanwaso no ye bedi kan aka bibi ewo lamentation anase kwadwom asembi wo honomo lamentation se ne ye nyina yenim no kwadwom asembi ewo honomo yenkan lamentation chapter 3 verse 22 no and afi 23 no yenhwe aseme wo ansa na mama pastor Jafet abamu ewo hase lamentation for trust na bi lamentation na sa kwadwom 3:22 no and 23 no say eye ewrade ose eye ewrade adoye nti ena yenwie sa na ne mobro hunu no eto entwa eye foforo da anopa na nokredie dooso amen great sa yitwesem we ya de paaye pastor ose akode a ekura tumi nwanwaso the most powerful weapon ntiase be na opese nya no hase yo mi na Bismarck de Yankopon asese nyame aman na otwe foforo na ase hyiam na yesua de memfa yankwa echi kakra na otwetwa mu no yesua ahantan ne ahobrase ehwade sua na yehwe nyeto sema hodo bi ana etuyefo efa ahantan hu sunsun so na ahobrase so hu sunsun so ohwe Peter James Isaiah no nya no mu tuyefo ahobrase hu faso ene ahantan so hu sunsun so na wonyina no trosem emunsem na wo ka kire yen no enu nti na fe na dese na wotwi ye behwe trosem na no emunsem ye ka kire na wotwi atwam no se de odi kan o se akode a ano odin anase brofo no say the most powerful weapon me per sports nti me nya sports analogy kitu abi wa ha when we say at times say ye kobo ball a teams bi a omo feel say omo nye that strong na bia the opposing team no was strikers and striker bi o very good omo tumi ball poka say ball ye be boy the nipa mienu na be to striker we so that's right so that throughout the game no you be frustrated because your dream no ono the most powerful weapon our team no wo sir intebu wo ho a teams they want to be frustrated striker and some say striker no also journey we no end up as a midfielder and as if we are defense yes because on perfect no enim no ho no kwa no hia no on pe ho the most powerful weapon of the opposing team no you neutralizing no yes na sana adesua no so na otwa adesua o twa adwesi say ansa na ebe the role Bible no dwumadie na kasa no opese otwe adwen hu mehu say Bible na ho no a powerful weapon yes na esan say a powerful weapon so nti no obonsam afa ekwan bi so be neutralize ehun sunsun so ana say its effect e wo yemu na additional me denti mesre e twi additional ye de but mmame kenkan ne bi kakra obrofo num na ma aboa me kakra o say one of the most significant attacks Satan can make on you, that is on me,
is to stop you and me from spending time with God in His Word. Bonsam adwumadie baako pa o ya ade wo ho ne se meni umienu obepe kwan bia so se yenya kwan se ye be kan kyerosem yi. That's right. Keeping people away from their Bibles through business, apathy, tiredness, or doubt is his number one strategy. That's right. And prime to drop ben yenti say you can say, oh, now you the mention and can't trust him. It's na business, business in Timenya daje. Oh, no my bread. Trust him kwan and same kwan. Me can kwan mentiasi. Near the year one. So near ni say bonsam strategy na. Odi bubu ya pre mako. He knows that when we spend time with God in His Word, it revives our lives, nourishes our souls. So of course he will do everything to prevent us. Bonsam nim ni atrosem ye mame. Say trosem be yi maten, trosem be mama dani me ho afi ahantan mu apɛ ahobrase akwan bi so no ntino. Bonsam be de obetumi bia na watwe me ho afi dan. Trosem ho. Na afi abeye den trosem no kwa ne ho nyamfa so mame. Eno na Ellen White edi afutuo so to aso say Satan employs every possible device to prevent people from obtaining a knowledge of the Bible. Yes. For its plain utterances reveal his deceptions. Yes. Esan say Bible no esan eda bonsam da edenti no na bonsam apekwan bia so atwe adwin afi chosem ekan ni nisua ho. Ni adesua no pese yemi no yete yenyina yete ase ne say chosem ekura yen enya de biara kwa o. Eye bibi atumi wom. Enu nti no bonsam bepe kwan bia so eyi adwen afi so. Ne twa to me kakra no say by keeping God's people away from their Bibles, Satan affects not only our relationship with God but our relationship with others. Yes. So bonsam pe kwan bia yi trust en fi akwan mu afi se ne untem se no nyankopon ntem tie na adwo se na menu mienu ntem tie so no na ebasa na ntokwa ebufuo nkiki ntwanto so na enu nkwa na etena yentemu. Our marriages become strained. Yeah. We yell at our kids and we don't have patience with our friends and co-workers. Yen kan Bible ni Nyankopon akwa nkyerɛ de ma yɛfa yɛaware ho. Yɛma ni etete tiantiam yɛn tete wonye yɛkɔ adwumam kɔ yɛnim sɛ ni yɛ colleagues kra working together, all because enimdia Nyankopon de adua kyerɛsɛm no bonsam ama yɛtwa adua fi so. Or say life seems so busy, we feel strained and burdened with no escape routes, and surprisingly we don't often pause long enough to realize what's happening. We might think we are close to God, but in reality, when days and weeks pass by without ever opening God's Word, we are weakened more every day. Amen. The most powerful weapon. Aminu mienu e trust. Na disua yi kire ye say sankanyami ye bebre ho ase na nke ase Nyankopon say on kire ye kwan a betumi spend time with the Bible and ke be the most powerful people. Bonsam entwem ben yen. Na emom no ye mpeninti no bonsam anya akonya onya field day. That's right. Na de opebia oh yeah. Adisua be kire yen say ye betumi anya aye reversal. Na abinya the most powerful weapon in our lives na boa yen. Amen. Amen. Pastor Medase passe wato bo na wacheche me gidi se abusiafo so ato ye nyina asum ye nto aso na fe yen so se trosem tumi no afi na ye behwe tumi na nkasa na afi ya hwe ne function no nkasa se ne trosem na nkasa e describe ono nkasa en ho fa trosem na ko 2 Timothy chapter 3 15 to 17 no ye behwe trosem no function na afi se ne tumi 2 Timothy chapter 3 verse 15 to 17 no. O say na wo free wo mofrase nim trust kronkron no a ebetumi ama wohunu nyansa afa Kristo Yesu mu gidie so akọ nkwagie mu atwere nyina free Nyankopon home mu na eye ma nkyerɛkyerɛ atanye atentrene ne trene mu yen na Onyankopon nipa ayepe a
wɔsiesie no koraa ama nnwuma pa nyinaa. Amen. Elder, yɛnhwɛ na saa asɛm yi a waka ɛfa twerɛsɛm yi ne tumi ne ne dwumadie die no ɛte sɛn? Yo, me da asɛm nua Bismarck. Ase ne be yi ano mepɛ sɛ yɛbɛkan Psalm 119 verse 9 no nko a. Na yentie deɛ ɔka no ho. Pacha ɔka no twi no man a. Kama ni bɛgye ho. Psalm 119 verse 9 ho. Psalm 119. Psalm 119 verse 9. Okay. Mra wo hwe twi no ma me kan brofo no na afi. Wo say, how can a young man cleanse his way? By taking heed according to your word. Ɛdeɛn na abranteɛ de bɛte ne kwan ho ɛne sɛ ɔhwɛ ne ho so sɛdeɛ wɔn nsɛm seɛ. Amen. Amen. Nti sɛ yɛhwɛ akenkan sɛm yi ɛne sɛdeɛ Paul wɔka ma yɛn 2 Timothy chapter 3:15 no copy 17 no a wɔkyerɛkyerɛ no dwumadi a ɛdie. Deɛ di kan no ɔma yɛte aseɛ sɛ yɛhunu twerɛ no no ɛboa yɛn ma yɛnya nyansa wɔ nimdeɛ ɛwɔ nkwagye mu. Ɛna wɔsa akyerɛ yɛn sɛ twerɛ ne nyinaa no ɛfiri Onyankopɔn hɔ a ɛyɛ ɛma nkyerɛkyerɛ ɛyɛ sɛ ɛbɛka yɛn anim na afei atenetene yɛn na tenetene yɛn wie a asan ama yɛn anamontu a wɔsɛ yɛtuo ɛde kɔtene ne kwan mu. Na ɔsɛ sɛ yɛyɛ saa no a ɛno no bɛma yɛn a yɛabɛdi Kristo akyi a yɛfrɛ yɛn ho sɛ agyidifoɔ no yɛayɛ complete yɛayɛ pɛ na afei Onyankopɔn ahoɔden no aba yɛn mu na siesie yɛn ama adwuma a Onyame ɛde ato hɔ ɛde ama yɛn anaasɛ ɔde ahyɛ yɛn nsa. Abrɛ bebree no yɛana yɛfa twerɛ no ne yɛkan a ebi a madwen mu po bi a mewɔ anaasɛ biribi a mehwehwɛ no na afei mabie twerɛ no mu na mekan ahwɛ sɛ twerɛ no deɛ mema si madwen pɔ no ɛbɛ confirm mu ama me. That's right. Akyinnyegye bi a mpɛ sɛ mekɔgye no twerɛ no ɛbɛtumi aboa me. Mfa sɛ obi a ɔwen ɔpɛnsa na afei ebi a wotu no fo ɔbɛka kyerɛ sɛ Paul sɛ ɔka kyerɛ Timothy sɛ oyɛ fo nti ɛwɔ Bible mu nti wɔgyina so ɛde yɛ dan ɛde wensa obi a ɔde ne ho asi wɔ sɛ bi a ɔn deɛ ɛmaa na ogu so no a ɔsɛ o Solomon no wɔ nyere bebree ɛyɛ no korɛ na wɔ Bible mu ba sɛ wo read context no a ɛbɛkyerɛ sɛ Onyankopɔn ɛfa saa asɛm no so ɛde afutuo bi ama wo nti saa afutuo no Onyame de ma wo no na wɔsɛ mebie makoma mu mebie madwen mu na afei me mu Onyankopɔn yɛ dɛ ɛkasa kyerɛ me nyame na me kasa kyerɛ twerɛ no dabi ɛtɔ da bi a ɛkasa me feel sɛ medwen sɛ ba nso deɛ Onyankopɔn pɛ sɛ ɔka kyerɛ twerɛ mu no nya no na yɛti ɛno nti no wɔkyerɛ yɛn sɛ twerɛ no ɛhɔ ɛma nkyerɛkyerɛ na afei ɛma yɛ saa nkyerɛkyerɛ no a reprove yɛn bɛka no sɛ atwi yɛn anim mano ɛma ayi atɛn mano ma otuo bia no a metu a ɛnkɔ yie no twerɛ no bɛkasa akyerɛ me na wɔkasa akyerɛ me sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mɛba adwen sakra mu na sɛ mba adwen sakra mu a na Onyankopɔn honhom no mama ne kwan no waboa me na afei watenetene ma kwan no na sɛ yɛhwɛ yɛnya ne saa deɛ a na ɛkwan a yɛbɛfa so atwerɛ no bɛtumi ayɛ adwuma wɔ mu sɛ nyɛ sɛ mebie Bible no mu ana mekan to da bia o mepɛ no mabie mesi mekan Bible no mabie ebia Matthew no makan 1 verse 1 bi no makan 2 and you see I reading no randomly deɛ yɛsua na wɔsi yɛsua no ɛwɛ mpɛmpɛnsoɔ na afei wɔkyerɛ yɛn asɛm bɛn na twerɛ no pɛ sɛ wɔdan na di ma me ɛnokora bɛn na wɔpɛ sɛ mehunu na afei ɛteretere me sɛ yɛyɛ ne saa deɛ a na twerɛ no ɛbɛboa yɛn ama yɛn nso anamontu a Onyankopɔn pɛ sɛ yɛntuo no yɛtumi ato ne yie na adesua no saa de ma yɛn sɛ yɛkan Matthew 22:37 hɔ a Yesu ka asɛm yi wɔsɛ you shall love the Lord your God with all your heart with all your soul and with all your mind yɛadwen no sɛdeɛ yɛsi reason no
yesua nyankopon asem na obiebie no ma bia ni so mayen yes ba yemfa yen nipa reasoning ane ye de be interpret onyame asem ye ma twere no a ena no adi na afi o interpret itself enu nti na se ye twere yesua twere no a ba bi wo ha so apam dada na twam nti apam foforo no anenso se agidi se nyankopon no homigu ne nkuam na afi o ma o mu adisuade hu mu de twere saa twere no dia the whole bible no a complete book enye half enye new testament against old testament na mom de misua no twere apam dada mu no ebe bie mani se mekan bibi wo apam foforo no mu a I refer me I relate to that story no na fe matimi a contextualize no ama na ayedan aye pe enti nyame asem na ode ama ye no se ye bekan na ye bie ya akoma mu ya mfa homaso na fe ya mfa se minim na fe ya kan kire ye ho se o matibi dada sa enemirem no ayade a ehu pa etitru yanya yesua bible da bia se titru me fa se me ba masafum me da kwanwefo yesua twere no antito da bia adesua bi ba so we dey see yesua dada we dey ya te dada ya nanso saa twere no a onyankopon enam na akoa bi so na fran bi so ede maye no unya abotre na afi utena se na utia bonse message na ebeba no a different message kura esa aboa wo ama wo eden onyam som no akwa animu ndi wasa saa honhom no yetimi eyifiri ho na afi ehunu se bibia wo twere num bia no nyame de maye ya eye foforo sa ewum se ya twere no dada nanso asam na wo ka kyere no apply to us said they apply to tetefo no e buy a modern time or because enemrem de yakoya nim 21st century nti tetefo de obotwam Gen Z na wo so nti set nyame asem no said they net dada no saa so na ti samre nti boayen osi etuyefo e kyerɛkyerɛ yen etui anim na afi e mayetimi nante onyankopon anamo so maye complete e wodemu yo me da se mame ko pastor so say wo kakra de be to away so just 2 quick points. In the current especially in Europe no your challenge kakra na if you French for no na ababe Scandinavia countries na anti agi hini we ha it's about the mind na ye approach the approach wa ha na say sadwin betumi adwin bibia ho the mind is capable of doing everything. The mind is capable of giving a deeper understanding to scripture na wo kano. It's using the word rationalization. Yes. And it's mame who kind of mean rationalizing scripture. Yes. Because I need to rationalize scripture into my context. That's right. The authority of the scripture say. Okay. It says what the scripture all right. Which is your human faulty limited mind. Whereas Bible say nyame honhom na direct me scripture no. Your ability to understand, to interpret or even rationalize cannot be equal to the spirit of God. That's right. That's right. Unfortunately, no, many of us are falling to that trap. Na eyehu antamanya mesumu wo Europe an ayedin we always bring it to that level. Na there asopeni bo amaka na me say titru ye Christopher ni SDA4 mayen fall into that trap. Yes. The other problem is you sign back to scripture with presuppositions. Nya yen pesi yehu o. Here dey be kind scripture no. Nti ye be kind scripture ni yehu ni saa na ye challenge amayen. Whereas uncle say come to scripture say then nyankopon pese o ka kire yen. Enu nti no I will say say yes scripture e wo ho man de but enye yen ne ye be detect say nyankopon how scripture needs to speak to us. Yes. And how scripture needs to be written and how scripture needs to be interpreted. Yes sir ya fom.
Nti kakra na nka mpese me de ka yo adesua. me da se say mo acheche mu sa ye koye ni mu a o say Bible truth just connected to the pastor Akan elder Bible truth and I say nokre a free Bible mu no eti saying na yenhu ne saying because say ye can nokra kwa relatives say say me hwa de na ye blue a na we elder ka say ye red a ono hu ne red ne de ono ye no nokre means me blue na means me hunu na no me nokre Yeah. you know you see no Bible nokre no it is saying yemfa na saying Yeah. Many of us make me da say me do sofo ne elders was on say measure see free say a kasa no cry truth cry and saying and you say me share dictionary my Google quickly I share on my free definitions consider the quality or state of being true, that which is true or according with facts or reality, a fact or belief that is accepted as true. Na me pe sani awasi atretre no kre asi. Also sani osofo kan bibi about your rationalizing nema. So quite the same way you see your postmodern world. Enti postmodernism no say but truth you believe we say truth your relative. Enti there's people who are saying say we are not disputing say Bible now no crow. We accept the Bible near no crow. But we believe say we are living in a postmodern world that no crow relative. Enti you look at the biblical truth and now you war economic truth from a social perspective. And to say no what can find, what can come a Bible more, but you share the other side. But so share dictionary meaning of truth. It means that truth is what is truth. It defeats the whole concept from a philosophical point. Say, we multiple facets of truth. Because I say truth, a objective, I say one way. And to share the Bible na kasa ekafa no ho, se ba no kremo a papa we Solomon can be or say so kind proverb 1 I think 1:7 or say the fear of the Lord is the beginning of knowledge. Yes. Now kind Proverb 9:9 so I'll say the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Now social knowledge a little bit of expansion of knowledge. Philosophers ekasa knowledge bibia is being justified to be truth. All right. And the answer near be accept say bibia your knowledge no. Nature say you prove say adia na ye kano no kore. Pacho what yes sir. And say what the knowledge na so the knowledge no juma ne kwan so and that is where you move into the realm of wisdom. We are applying in a wisdom way. And we are see about you so ye jitum say so you nipa or limitations. You can only see things from a perspective, to dimension. Yes. In say aye ti hei, me fan sen ka binom ti yenim ha. Yen ye ka se yen describe the hu nawa. Ye be describe the wo yenim sen ko a. Yen timon describe the wo ye chi ha. Yeah. So more this side no so describe so be describe this side. Yes. So mun describe we into bon say ye throw our truth of what we are seeing now. There will be contradiction, which would the core philosophy mo krampo na a problem, but because truth must be truth. That's right. But the word of God say when yami som no he is seated above the earth. Yes. Or tesoro. Until when God looks down, emra yami nyina paper say yen throw our concept of truth the who now me throw the me who ha mini or team and throw ha no. Yes. Bible say God sets up till when God looks down he writes it to be comprehensive. That's right. And even taking it purely from a philosophical point it makes sense say obe accept onyankopon asem say truth. But let's go into the Bible ni entie the Bible na kasa kafa no ho. See a kind John 17:17. Yes. Also sanctify them by your truth. Your word is truth. Onyame asem si onyankopon asem na nkasa no odi adanse fa no say no correct. Proverbs
30 verse 5 and 6. Or say every word of God is pure. He is a shield to those who put their trust in him. Yes. Do not add to his word, lest he rebuke you and you be found a liar. Onyankopon asem eye nokre. A shield ema omo a omo de omo to onyankopon asem so. Psalm 12 verse 6. It say the word of the Lord are pure words, like silver tried in furnace of earth, purified 7 times. Yesan koye nima Thessalonians 2 verse 12 and so can it testifies say onyankopon asem. Paul neka say or say for this reason we also thank God without ceasing, because when we receive the word of God which you heard from us, you welcome it not as the word of men, but as is in truth, the word of God. Psalm 33 verse 5 and 6 say, for the word of the Lord is right, and all his work is done in truth. He loves righteousness and justice. The earth is full of the goodness. Dear adusua nyina kire nyina ne say empo wonye onyame asemu ni a wo subject the Bible to philosophical thinking part, you can see say when it comes to the content, the truth in the Bible now it sits above. If you say nipa truth biano, say even po who subscribe to the modern day relativity, nipa truth bia wa limitation. The only truth for any limitation, because God sets up and know who from all angle the word of God. Onyame asem so say onyankopon asem no no kore. Enti odofo no kre bia asem bia beba ho no say would we say would judge no way no kre no based on the superior truth, which is the word of God. Enti wa kwan mu person ni onyankopon nante a onyankopon asem be kire kwan a say wotifia no oyirete kwan say oni ukunu etena kwan say oni omatena kwan say oni wadwumayefo tena ukwa bonten a philosophy be kan kire say we bema we nyansani a say we bossy or sociology so be kan different akire. Those are the truth for more present, but because the word of God is truthful ntino fatu to onyankopon asem so Nabisa said, dear no Nyankopon asem kano, the words of God, the truth in the word of God no must always reign supreme. May I say with that beautiful analysis, what be your dream paddock, what be your dream? Until so open nuado for our share, who quabonting, na yako kacho say onipa if you more munebaya. Now I could trust him. Trust him kacho say infitiasi no, onyankopon a day. Obo soro ni asase na tro so masa ache okwanya nyankopon fa so bo onipa na afi de wo de atoto ho se de ewiase ka kire wo no ene de trosem no ka kire wo no ne he na enokre na se ne dog a kire mu ono na otesoro ne hu bibia ye nokre nti ye befa ne trosem na ka kire ye no me da se pa se dog wa cheche ye mu pama ye nyina wa bie ya dwem wo sa ekwan yi so ene ye nto aso na afi ye nko ye nim ne nhwe ne de to aso ama se Bible claims ne Bible no ka. Okay, ye besa hwe ne Bible no nso eka wa ase no ehose no na afi ye nka abosem no ebamu baako ewo ha se nka abosem no ebamu ase o se na onyankopon asem wo nkwa na ahoden wo mu na anoye nam sene nkrante anifa no biara na ehwere mu koduru se epapa okra ne honhom akwa ne echimu na eye akoma nsusue ne adwene timofo. Amen. Edatre osi Bible claims and say Bible no ne eka eno nso ntiase be na opese enya na wahase meda peli for the software say de homa kan nyina no ense claims no a wo kan Bible no de yedru so no esam ne nyina up. Yes. If we say wusua trust him na de koto to theologians any sociologists for ni wo mo keken kan ho nyansafo na o ma ba wiase hu a tun say the Bible no emma wo ye enipa sonko emma wo ye enipa foforo fi say de yesi kai awari mu kura no say de dok kan yi say so philosopher be ka cho say wo ye bossy wo fie wo na wo ye bemba etima wo munyedu na fa wo na esi form authority na ekurawo fa ye de wo pe Bible so say do wo yire oba so bro ho asema wo kunu de he na wo befa
claims the Bible no can be ne say or say see do Nyankopon asem esi ye kumemu a yeah ema ye nipa foforo sir or say that word have I hid in my heart that I might not sin yes against thee yes e die be na tie no Nyankopon tem bone enti ade di ka pa Bible no claim e wo yeso say ye nyae bone ye ni efo Nyankopon asem no nye dey ensie ya akomemu enso obetimi aka eyi na man ya Psalm 119 Psalm 119 verse 11 yes or say me de wasem or say me de wo nsem makura makoma mu na manye wo hu bone bi wankasa semu yes was me do ho de ensem ti the totality of the Bible no no kan ho asem that's right from Genesis to Revelation one can say New Testament and one can say Old Testament was what the Nyankopon hu nsem a free Genesis from the time of your boy Adam and Eve ABC Revelation no nsem ni nyina no was what the see na komemu if you say e bie nani that's right Bible no claim say yenya bone ye said de be ya menyede na wo ba Hebrews 4:12 no kra na e ho kra na masem no ye de yeah was say Bible no ye living word ye ka se be ye living ha na enwu yo it is a wuni ato na se ni Old Testament ni ho no mo a na je so person che se Old Testament na wu ni sa onyame asem so trosem so onyame asem ngu e na wo ko ayi Malachi so I say I am the Lord thy God I change not yes masem bie no ye dey esesa eti de me ka kire Mose de me ka kire tete edikanfo no e da so ye adwuma e besi ne eni nti na esese ye dey wo say nasem no aye te se krante ni fanuru etwa ha na etwa ha eni mu twa ekiri twa said a two-edged sword is powerful and sharp, but the Bible can do what human tools cannot for the human soul. The oname trust and you see a bit me a yama yeno. A wiasimu nyansentimi nyema ye. A wiasimu nimdien intimi nyema ye. Ya kuma no aye din se buono a esisano. Philosopher bi intimi nkankyere entufu ma wontitimi nsisa wakoma da. David. This onyame asem. What say the Bible describes itself as being alive. Ye call come meeting wo baby na o baby be ye na ye communion service no be preach here. What say communion service and san ye hwema e kura wo de si wa wo de hwani ni din wo bo setem bia na say dey e sheki. You might think say ensan ye no. But because he bompa yeguso nintino, was say a living a life. If you say yes, Christo mojano, a ye juma. Spiritually, no, a ye juma. And now, Osaka was say the words that I speak to you are spirit and they are life. And some may catch the one, a ye dear, a ye home, ne day, a ye mqua. So what you nyamia semwa se yentimi inumreti nipa wo moti onyamia semwa sakromo e dia ba onyamia sem amoma benyankwa bebre nipa bebre empo ye na ye postmodern world yi no yetimi hu se enema bebre ho no mo a nipa bebre ho no mo wo yade bonyefo ense ye last Sabbath school creation ayi do ochro ye no ye yi o 80s eno be ye kristoni eno hwe ade ochro ma ye di onyamia sem no etimi ye ni bi no see the Old Testament also describe God's words as being very active and not all stagnant or passive. Yes. Onyamia sem nyina faako. Yeah. E move eye spirit eye home ene ye na ekọ ne ye na eba nti hwe wo mu ti onyamia sem ni nyina obonso mo life nyina ye dey. This is my comfort in my affliction, for your word has given me what? Life. David na ekasa no. Yeah. Oso wo onyamia sem. This is my comfort. Ma de cheche me wure ene wo onyame asem no enti se onyame asem no e claim se Bible no e claim se onyame ne timi dane ye me ye nipa foforo onyame asem no na me ye be ye atiasefo to de bia ne ye atiase ewu ye fifi enim nyansa ya ben said the last Sabbath school ye kire se ye it is Laodicea fo no ye fifi e wo bibia na so ye dey ya hwe ase. Because it is in the spiritual sense, the Bible is food for our souls. Where ni dia ubenyini ubecham elintino usane wa ye the milk and the mouth
ni ye share milk na wo ba na fe ye de bia potatoes bi ne ye de vegetables bi ne ya yam bibi kakra na wo di na wo nyini ba eni nti no wo say onyame asem no in a spiritual sense no the Bible is food for our souls. Eni nti de claim wo ye so sa bre Bible no claim ne say ye ma onyame asem no kwai ne ye mfa nya adwuma na beboa ye na me di wie kura no say I found your words. Oko a year, Jeremiah 15, 16, 16 honumwa. Also, who Namia said, Wobetimi Akawama, Jeremiah 15, 16. One samba na eye me aduane. Na one sem ye me amusepe. Na akuma toye na wode udin atume. O Ewurade asafo Nyankopɔn. Adie be ne ho nka biem. Onyame asem ba ye nkyɛn a. Odi bonye ni te sɛ deɛn no hu onyame asem a o sacrifice ne bɔne ho. Na obɛyɛ abɔde foforo kura. Eniti me di wie kura no. We say God's words taste good to the mind and heart. And when we read them, they will fill us and sustain us as promised. Onyame asem no ɛyɛ duane. Tisi ye kenkai na ye de ye adwuma. The words in our Bible have come from God himself. God sent them specifically for us and for every other person who has sought him. When we read them with a prayerful, open heart, those words won't be wasted. All right. Onyame nhyira ye. Ni mfa na asem no nye ye dada aduane na aboa ye na yebre enye kwada. Amen. Amen. Yo, yenhwe ne di awie na fei yemfa entoa so akoma no tebia na the state of the heart. Se ne ye hwe no. Trustem na kenkan no sometimes no wakoma no tebia no ebe kire wonti ase a obenya e wo trustem. Trustem wo asem bi a woka e wo 1 Corinthians chapter 2 verse 14. Me kan ansa na mama pastor akasa e ho 1 Corinthians chapter 1 verse 14 no. Asem wo kan osina onipa a onni honhom no nyi onyankopon honhom ade na eye no nkwasiasem na ontumi nhunu mu efrise obu mu atan honhom mu. Amen. Amen. Wait, pastor sasem we no ene akoma no tebia no say infantip trosem ase no ye hu ne sen. Yo, eda se, medamini anu nyina se. On say Jeremiah ka say akoma no ho no edadafo. Ya akoma ya edaye mu. In fact, say Jew for one kasansa Hebrew language they can akoma. They are actually referring to the mind. Because I know now would receive, would process here there. Now if you wait now so make you decision. Okay, and when you know near addition the tough and boom the person chane say I dream ben na would ba abeka Nyankopon asem no. As we bi wa kuma wa dwen mu say nia me bekan e bia ebe my of very uncomfortable but e nyame asem ntiri mefa e bia dia me bekan mensusu se sa na nanka na meti ase o na nso se si amra trosem na e ka ne sei e nyame asem ntino mefa opa additional can say ye ba Nyankopon asem ho with a spiritually open-minded positioner afi eboa yen e ma ye tumi e connect with Nyankopon ye na afi Nyankopon tumi kasa e kire yen nti the first principle no say mimbisa me ho say adwen no which is akoma no na me de be Nyankopon asem no is it with an open mind me person nya make bibi kire me. Se me did that approach ne badia nyame beka bibia kire me se me did that approach ne badia and the mehu bibia Nyankopon pese me hu ne esan to so mienu no se addition ne se de nti ehu hia se me de open ma dwen no me de be Nyankopon ani ma e open minded ne se esan se me ni Nyankopon e benya nyonkofa bi anase e pam bi a relationship na so relationship a me ba me ma fa me position that dia yeah, yes. I'm say addition back doc when say Amos 3 verse 3. Or say how can two work together unless they are agreed? Yes. Now say who be what take position then I say nyonko fa na say worry and I say yeah nko baby ah. And unti no yentia say akoma na de be Nyankopon anim no
it comes with the understanding say ye nyankopon be a relationship na say yen ya for a position a na twin say nyankopon ka bibia ye mfa na say yen ko bibia eno saa no that relationship no enkusi bibia yen san kan hu say nyankopon no na ono no atwo ne twosem na ye be kan o eno na yen ye benya ho faso no nyankopon no ono sebio onya ho faso na ono na ni gie ne say na sem eye wo mu adwuma na esesa o na atwe aben no na se wo no wo ma ho kwan saa de a na ne enkusi ebe enye nhira ma wo ne atwa to adesua no so kan ne se yembo moden se yebeyi apathy me hu ni twi ni kan se apathy ene bone afi akwan mu ne yama ho kronkron mu akasa akere yen se ye de adwen ba ne se nyame ho kronkron ye pese ye mu adwuma eno so no yebenya sancha nsachiraye no ene nhira na ye hwehwe no me bo adesua no ha to fa no ye nhwe Job huma no Job 22 verse 22 me kan wa o say we Job komodi on na fofo no emu ba ku no say ginanum nsem o say ginanum mra na fa nsem sie wa kumam we afutu ayede ma yen say nyankopon nsem no there are times there are instructions but because there are instructions no doesn't mean say or say epo nti o say je nanum emra na fe fa nsem sie wa kumamu me gidi say you come with God, you come to God with that mentality say nyankopon we are coming to you with an open mind. Nyankopon, we are coming to seek a relationship with you. Nyankopon, we are coming so that the Holy Spirit will transform us. Ebeyen shiramayen. Ebemayen who say the scripture is the basis. Yen satraye, yen sisaye, your relationship with God in no ne fapem eno no. Na no so be yen shiramayen. Eno nti migidi say na otwe ade suyen. Say ye matro sem no the right position. Ewe ya brabo mu a we will experience the change a ye hwehwe no. Amen. Abusia for me da mo ase. Abusia for amohwe yen so ye beda mo ase ha na de adusua to so N9 Bible no dwumadie no ahase na ye de hwere da mo ase se mo ne yen ayesa adusua da sende ye de to so enum no so e de beto am so eno na ye ba behwe sane usisua Bible no se no ye hu ende trosem no dwumadie a edi next year baba be hwe okwan a ye fa so esua trosem madam ase si utrase na pema Lakinsford inshira so adomura omada wasepa won sami ni on kyerɛkyerɛ odi amayen eno kro wasam no emankwa sɛde ohomigu ye na adamu na afi obeye okrate asefo no saa so na honhom no kasa kyerɛ oba na afi omo onam so de kyerɛkyerɛ nsɛm yi de mayen sɛde ebeye a yensu yesu ne yeji atum na afi yede ye adwuma no eba ma ye nkwa ewo mu na afi asesa yensu ene ye ban ne ye nante yeso se boa ye ne de yesu yen yemfa ho nimdie no ento yakoma proso na afi ye nantimu enhye odi animonyam weni empaibo weni adesre oya jenkwa ne yewura Yesu Kristo di mu na yesre odi mu nti amen. Amen.